meeting send be what social media no so. Once me wa hana me my dream move bobo muti na me person me hu ne ekoso. Wow, yes Asante time no every tete no my time no. Wo dey tie we? Time no every tete na hwe man hene baako. Ye we bla you. Na anu achi no Asante time no free tete da man for ya so sidi. Inti meaning say wo ye mo hwe enye ye. Inti da na wo ye wo bra wo tie we so. Wo ye dan wutumi Asante free Ghana say muda amonyofo asofo when wutumi ni Asante free muda. O ka so obeyi Asante free wo the time better ye ebebu afa so. Chino Asante time no free tete da man for ya so sidi. Inti meaning say wo ye mo hwe enye ye. Inti da na wo ye wo bra wo tie we so. Asante mai wo de no dada. Oni nkwaso mu. Ye fa hodie no. Ye wo fa hodie dada. Every tete o Asante no wo de no dada. Won se Ghana say the wudu mu Asante yo man a ye betwa de wo tie ho. Na ye wa adwen. En se wo hu say wo ye omo dan. Say de omo ti no. Sa na omo ti. Inti wo ye a wo ba bre. Inti wo bre wo hu. Ja Afenso mo a mo ba me diemu na mo ba ka mo se bo se bo hu se me kasa enti obi na mo obi ade na o ye no ene na ya me fe na na fe nti